Anapa yi Attention TV ahwɛfoɔ ne adɔfoɔ nyinaa yɛma obi bia good morning biom ba Attention TV ɛne die mu a ɛnnɛ ne da di kan yɛ dɛn a ɛnnɛ ne da di kan wo nso wapie Attention TV so a mesrɛ wo a wohwɛ yie a na wa like ama yɛ wate na wasan so asubscribe aba yɛ channel no so sɛnea nea ɛkɔ so wɔ ma Ghana nsɛm a atwa guo nyinaa wo nso wobɛnya bi de ebi ato kotodwe ma wo nso wonkɔtɔ ɛsen anaasɛ ɔhaw bi a ɛnam Ghana no because ntenten so a na ɛsɛ sɛ yɛn nyinaa yɛnam a yɛde bɔ yɛ bra. Na asɛm wei deɛ me a mehu pictures nom kyɛ sɛ me ho nyinaa dwiri me ama awɔsen koraa gu me. Oh! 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 Yɛma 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 wo ne abusua no ɛɛ nyinaa yɛakɔ. In fact papa na wo ba Na mpakyɛ o, emu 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 nsɛm ne sɛn? Atwitwi aso, emu nsɛm ne sɛn? Mm. Ɛɛ, ayi fɛn kɔsɛ dɛ no. Hello. Aso mi tie o paa mi nua. Ma mamu da mi tie o. Kɔsɛ dɛ no, kɔsɛ dɛ no. Ana ɔma ɔma ebi akɔrɔ ɔkɔ sukuu ɔkɔ sukuu no ana ɔmo sɛ ana ɔde bɔ kɔ dɛ no ma ɔma bɔ ne ti ama no. Maama ɔsɛ ɔtotɔ nneɛma wɔ dwom hɔ. So otu ɔno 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 kɔ ato ano ɔtɔ no kwan no kwan no kwan no ɛsɛ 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 ɛyɛ ɛsɛ akɔ ti ɔtɔ no yɛ ti no ɔsɔ ɔsɔ ɔtɔ no yɛ na ana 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 ayɛ fɛn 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 sala bɔntɛri mu no. Ana ana ɔgya ana ɔgya aban sɛ ɔtena ɔno ɔkɔyɛ asɔre aba aba ɔkɔ baayɛ a ɔmbɔtɔ akwadaa no ana ana mu sɛ ana akwadaa no wanyɛ ana mo sɛ ɔmo sɛ ɔkɔ mo lɛkyɛ ɔno nkɔdɛm ama ɔno ama ɔno ɔsɛ dɛ ɔsan ɔkɔ ɔkɔ ɔnom ɔkɔ ɔkɔ di ɔno ɔno ɔkɔ ɔkɔ no ɔwɔ ɔwɔ akwadaa no. Wakye saa dwom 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 na sɔn wura akwadaa no ana ɔbɔ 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 ana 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 de fon fɛrɛ fɛrɛ mi so ɔbɔ ɔfrɛ mi na na ana ana bi ti bi bi ti bi ka kɔ kɔ ɔno ɔno yɛakyi wɔ saa bi bi ka no saa ka na na ekyi wɔ ɛhyɛ ekyi wɔ ekyi wɔ no ana bi bɛka no saa yɛn wɔn bi bi wɔ no ana ɛkɔ bɔ wɔn ayitamtam fana wa amane ana wɔn de ma ɛyɛ dɛ ɛka kyerɛ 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 ma ana wɔn ka kyerɛ kyerɛ ma kɔ afɔ sɛ asɛm bɛ ɛkɔ ɛbɛ ɛkɔ ne yɛ ana ana ɛkɔ sɔn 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 fɔ kuli pɛtɛ sɔn nam ana ɛkɔgye ayi ɛkɔbɔ amaneɛ ana ana bi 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 kɔ ayi nkyɛ fm ana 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 bɔ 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 amaneɛ ana bɛsɛ kɔ ayi ɛɛ ɔdum asena wɔn no ɔdum no abisa kɔbɔ na ana ana akɔrɔ pikin na akɔ wɔn no ɛdi mu wɔn mo. Nti asɛm no si Kwasiada. Apakyɛw. Nti me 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 te me te deɛ woka no ase yie a Kwasiada no ɔkɔɔ ne maame hɔ wɔ dwam Soame dwam. Ɔno de ne de ne de ne de. Ah, ɔne ne maame no na ɛkɔɔ ɔne ne maame no nyinaa na ɛkɔɔ dwam hɔ. Dwam hɔ. Ɛna ɔresane ne ti. Ɔsane koraa awie koraa. Nti wasane awie na maame no sɛ o mekɔ na makɔ ayɛ asɔre a mekɔ masalakyi aba. Ɔmo ɔbaeɛ no wɔnhu no. Ɔhunu. Ɛna makɔ police, makɔ mi eh, radio stations ahodoɔ nyinaa akɔyɛ announcement sɛ nka obi ahu no a. Nti firi efiri Kwasiada no ɛbɛka nnora a mpakyɛ ɔmo hu no da bɛyi nnora. Anora anora ehu no. Nti firi Kwasiada no ɛbɛka nnora na mo hu no no na mo gu so a mo hwehwɛ no. Paa ne nisɛ ketewa. Nti Ɛbaa no sɛ na nnora no nnora mo mo huu sɛ ɔhyɛ kaa no mu. Ano na ɔmo sɛ ɔmo ɔmo di agorɔ bi wɔn ɔno ɔmo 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 di agorɔ ma mi sɛ agorɔ ɛyɛ ayi wɔ ɛgya wɔ mi nim ɔmo sɛ ɔmo na ɛkɔ di na kan na ɔmo sɛ ɔmo sɛ kaa no. Ei. So ɔmo na mo fɛrɛ mi ama mi ti mi ti edi mi kɔkɔ yɛ saa. Na mpatwɔ, kaa no yɛ kaa bɛyi? Ɛyɛ kaa asɛe si hɔ anaasɛ ɛɛ ɛyɛ kaa asɛe si hɔ a obiara move kaa no? Eyi video na mi hwɛ yi, Awurade Nyankopɔn! Na mepatwɛ, maame musa sɛ nipa a ɔkaa sɛ ɛyɛ nkwadaa no bi anaa ɛyɛ ɔno ane namfofoɔ no bi na ekohu bɛka sɛ yɛho sɛ obi da kaa anim anaasɛ? Okay, ampa, asɛm bi ampa, nipa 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 koro wotu wotu ɛdwa mu deɛ yɛn ho sɛ nipa ɔkaa yɛ na ɔbɔ ɔbɔ ɔmo yɛ dɛ yɛn ho nipa koro. Na mpakyɛw, ɛda no asɛm no siiɛ no, kaa no a yɛka ho asɛm, saa kaa no, ɔmo hwehwɛ mu, mo hwehwɛ kaa saa? Ɛhwɛ kaa no mu aka na na ɔnna kaa anim da no asɛm no sie Kwasi ada no, mohwɛ kaa no mu na ɔnam? Ɔnda kaa no mu, ɔnda kaa no mu. Ei, na mpakyɛ, wɔnyɛ mfie sɛn? 6 years. 6 years? Six, six, six. Six, 6. Awurade Nyankopɔn! Mpakyɛ, ɛfrɛ no sɛn? Hidaya. Hidaya. Aw, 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 aw! Mpakyɛ, wei dɛ ma mimusa sɛ wo ma no, ɔma yɛ sɛn na ɔtɔ so sɛn? Okay, mba no yɛ five. Ɛna ɔno na ɛtɔ so sɛn? Ɔno na yɛ ka akyire? Ɔno yɛ last born. Oh, na ma mpakyɛw, ɔ mo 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 kɔɔyɛ no a, body no, before sɛ wɔn bɛkɔ na pampan biara ma around ama obi hu sɛ bi a wahyɛ hɔ akyɛ a for bɛɛ ɛyi 3 days or so, sɛ ɔhyɛ kaa no mu a, obi mo ba adwuma, I mean, sɛ wahyɛ mu akyɛ koraa no a, pampan bi bɛba na pampan biara ni kaa no ho? Abam.